Watermelon Street eho ena yebutu nye yenkwa ne yefa kase boni bi SOMPA 93.1 ye no Kumasi a wom so efa bia danfopa radio ewo Paris France doma 100.7 eno ewo doma hinkro enkranza SOMPA eye 90.7 Techiman 106.1 SOMPA krono 98.9 eye Sunyai SOMPA ye bamfimfi mantemu Kingdom 106.1 FM ewo mankesi mewie wom so efa ensem no ebi Kanesh Eban Radio ewo Kaneshi decoder no so okobabia FM stations ne wa SOMPA FM ubehunu yen ewo ho ye stream live ewo Facebook any YouTube me patcho hye ne so ma ye se Facebook no eye SOMPA Accra 106.5 live SOMPA Accra 106.5 live eho ena obenya yen ena YouTube no eye SOMPA FM live www.sompaonline.com so yaboabo ansem ne bia no abetimi akono akokenkan yemfa seda no ema endpoint homeopathy clinic a womde ayaresa papa ebre Ghana for Dr. Dubuatin say yade bi etete wo no fabra endpoint homeopathy clinic e wo shell signboard Spinters kwan no so na wontu ase emfa mawo hajia special local foods new aduane a ewie upese wo da bia no say eye local food nko ade ubowura ho no mo a eyade se wonsa ebeka bi kasa natural mineral water enso eye nsukrogin pebie na program bi a ekoso no fasom ahoho ewase wonya dispenser gallons ni bi na odi si ofie nso a offices eno nso eboa ye pa ewie yi se wo ba na isu ha wadwen etoda enye bibia na ye no food e bi wo ha koda na kora na diaper na ebono no enkoye enti perfect baby diapers ni bi na fa bo wo ba no eboa esoki dwonso ne Nime bi etesa ema oba ne to ho wewesen da mu ni nyina na etimi aboa abo oba no eho ban nyumakoi adawroma ena yedi awia premto breka se ebo no esomo ensema hodo a yede nam no de edi mu akoti ni bi ene sei Posi sadom no asaka won ho bio na womo se ababa wa bi eye posi adwuma na bi wa francho na ne dwuma di a wadi no service ne de wo ye ne mu amfa integrity anka ho mpenimfo aso ne penchi wo achimamponua ekrosini bedwanem ewasante ematamu empanifo abamane se omakoto maami bia ni mfihia no be saduonu enson wawu asinsen dua so NIA adwumakuo no so de nkrata bia ba womo ebo ano ho base efiri enadwai ekoi enkoda womadi mfihia no ensia ekosi edunan nyina no wombetimi akwa register Ghana card ni bi ewo oti ene framantemu Yewra hari na adrusu so afa ho man humasua ho nsam so de asem bi ato GTech fo ani mo se university for lecturers no wo mo so wo mbɔ nyo so sanka wakɔ pension awie ni yesa abɔ ne paase won nsam mra adwuma num GTech fo so wo mo mpene so tipani akasa fa ho wo adesuamu nsam Dr. Osaya adutwom wayɛ panini a wono wahwɛ man yɛ humasua ho nsam so no epen wakyerɛ mu sɛ suapɔn bi wɔ man Ghana mu hase yi a se adehye kwagentete ese degree holders ni wie pɛ wo mo nkasen ewadwaman so Omanfo ete amasaman obeyeye en wo mo ate wo ho agu montene so a wo mo kyerɛ sa kwan a wo mo nam so wo mpotem ho no de enye kora entimpenifo emeye bibi Yewra Jerry Ahmed weja ba we mra hye badwane se na anu nso na eyiriye no efia hodo a ede ba befa wo monten so ne wo maboboa no se mpenimfo anso anu anhwe korora betia tese Oswani a wono ana wohwe epoye etifido emantam no ano onanyafo akamugri Donatus Atanga wakasa chem se ensuyira efo man no eyoman entity ye ese ye bepra ne yie pa na mom enye oman ba ko bi ensem ya eho mansin krache ewo kwada so abato mpesoa no so na dia to dwese adawuru ma womo a womo sisi adan rezi project ahodo ewo nsuo kwa so no womo nhye na womo nyi womo ho free sa na yema bi etesa no eno no betimi aboa ama sansu yiri ya yehu yeyi yentimi ehunu bibiri abusua yabekwa amanone na no alatama mu wono masorman bi pechi a bode pa sa de abire so de kwaya kanchi o na egu nanim sa nya no de egu mfimfini no ayese kokonte kokain na yede honsam oba wei eni ahodo bi na wie yi yesin konwa yede ba besom seprem to break asebo wakenkanfo no ADWOA ASARE enimidin mene triple man ejapia APAM DADAA ewie na fe ABENA BADU ADEPA Kofi
abusua fe yiwasomo na ensem no awie de eba no yemfa na wo processor don wo mabobo no ne yesha ase afiri e wa asantema mu na ehon nso no yekọ police commander ewo asante titru ni mampon afa ho onom so wa ze video bi nenam ewo hene ewo pa ne so na ekọ viral pa se de esi aso soke no anya asamoketoa sa ke ya so nso kura no eye posi ni wo hye posi atare na wo mo kire akoma da afrancho ene afa ho no sa district police commander na ho no wodi ne djuma na mmom se wa sha atare no wodi atena pa no so ne djuma wodi di no enya sade police service with integrity no etie no na wayo ne se ho nti embenimfo se ane wono mo nso video no wo mo hunu bi na wo mo hunu ye no emra kwan so de ese wono mo fa bia na wo mo twe posi ni no ema emra no wo hu sade etie na wodi so no wono be ne sa enti wo mo hwe ya na wo mo tworo ho krata asa sompa mo na asam ni sise ya mutimeka ebomu ama etimi ekwa kokosi ase ana afi adehye no nso wo mote eti ase ye san se ya na mo de na muda ho enti mum si so na enkwa ma wiase nyina nte na Ghana adehye no so nti bi se sabie so sabie kudonto se emfa ho ne se tworo na aka se ye wo ne ma nyina ho kwan enye ne nyina ne fata yen ena bi nso wo ho a yesese mra no obi di so se ete eye ena sabi wunni mo mra no nso a encha so yemfo nso a yemfa ho nchew enti ASP Emmanuel Aboji wono ena krata wono mo tworo ye ne nhyahya ase na wo mo timo so kutu pa sa yemmo so bam ema adehye ne nyina nte wono ena ba police sadon no afa ho no wo hwe kire se woni amansa di nkuta ho e wasantema mu abusia wasugusu a wotie premtobra kase e wasompa 106.5 FM yani enuane mu nyina original ye ensam no hya so sade ewura omayi echichi ene benchaye no emu ade enti no ehya ni mu nguma Facebook no so no eye sompa Accra 106.5 na the live edi aka ho na wanya bi na wonso wahye yen e wo Facebook no eso yet wansam no eso e wonsam foforo mu na eyawre ho sempa esanse upiemu e wo anyinam su number 1 eno no e wo atwemamponua cross ni bedwane mu wasante mantamu a posi adwumakuo no ana afei na nanu atena konyawo ya wonom e wo mpasetia wonom ena ebo amane yi wamusi wo ho ana adehye beyi empanimfo a wonom ewo anyinamsu number 1 ho asotire se wo mokwa hu awura bi se wasinsen dua so ana nananam se edua de wasinsen ho se wokwate mango ana anka bayi wokwate anka ana paya ebi meka se pe ene wokwa akote wonom emo kwantene kwahwe abusia bra Facebook no so eya Sompa Accra 106.5 live na watumi abehwe wani so ade Facebook fo amra na wo hihye yenti aya ne black and white ene yade atoso no na empanimfo se wo mkoye ne sabi na asefem wo hwe awurani fie no abese mfinhia aduonu enson 27-year-old lady ena wo sen aduane so asabi ade ahoma achechire ne kwate sade wono ankasa na asan ne ho no na esanse na body no ahyase eyi nkanti empanisi ugina nyina uyu hwene hwe uyu wani ehwe na wase wamoton sa efra environmental protection department ya kache wonu ewo empasetia na ebra wonu koye no womo ema posi adwumakuo ebemu na nanom atena konwa wonum so ewo empotam ho eka ho enaja wonum koyi ewura no efri dua no so esanse wonum ehwe nanimu a won free impotam ho nti wonum toto sra de hye sem se bia wodi hye bi ni finhia bese aduonu son wa free fie be na nsanie wo ma ya yesre Brampasetia police command ho na ebe kyerɛkyerɛ sɛdeɛ wode hye no ɛte ani ahwɛ aso sɛ ɛyɛ ɔno ana sabre ya me no kasa die posifo sɛ wɔnom de mu no akɔkɔpie mu ɛwɔ mu korabea ya wɔnom kɔakɔhwɛ sɛ yɛbɛ papai ne ahwɛ adekɔde apɔte nam so ɛma awura yi ɛkɔsa adua yi so so ɔno ana ɛsan ne ho anaasɛ obi ɛna adi na yawsa ɛna ɔde na asan ho a ne nyinaa ɛnkamfua no empanifo a wɔnom wɔn mpɔtam hɔ ɛne sompa kaseɛ ɛtwetwe nkɔmmɔ ononyafo Samson ne sɛm ɔde to dwa ebini I'm not the army for competition. Obi assign one. Say I'm my competition man ko he. Competition man ko he na say me am ba tina no pa me duru ha. Me duru ha na che say abaya. Ba ko he na 28
You say on free program, you are and I said if I'm money for dinner, I couldn't be my dream on that number because Obia, Obasana, you say, I come, I am a conversation. But he said, a press woman, and I also be a page to be your home from her. Gotta have money, I who say, I buy everything. The shirt, my matter. Eshanu Abraham Mafia. To say because I did was here because I said, where be it's Narano and environmental for any crew minor and I'm sure number one. I'm the assembly man in the same one, but Michelle Bittis and I will be my over to me, Abba. Who I have a Openia wakasa ye eye onyanfo Samson wo piemu ewo atwema emponua cross ni bedwane mu wasante emantamu ampesetia ekura no ede anyinamsu number 1 ho wono eneja wo yesomo honorable metre assembly member ho enti mpanimfo akire mu sade na emu no asaya na eyi nkanti kura no mo di kan spray ho nyina wanum yeye wa mo de polythene bag black dindin bi wa mo de kyekere ne ho eneja wanum akata no so na kyese yesie no eno no na mom sa wo ye obi na ebia wo di hye bi ana obi na se wa firifie mo ahwehwe na abe na nsani ni mfihia no be saduonu enso a no akopie mo ewo eye empasetia police command ho no akokyerkyerem ni ahwese aso eya ketesia ya yede ne be san dua so a weti na nanom siedo a akoya arehusem ensemi nyina no yensem twani ba wabedu ya waton krefra santimantam somye no ono ne kwitire bai Ye kai wo se SOMPA 106.5 FM Accra Sony Prem to rekase boni da so aye kenkan edema wo ensemfofro emu National Identification Authority eye NIA dwumako no wo no wo hweto niema se de be yantichu adwuma kese a wo mbedi ye ma Ghana fo nyina te wo kan ye Ghana card na wo de ato dwa ebo manfo nyina no ho ba se efri enadwoyi July ni de to so ensia Ghana card registration no wo ma hyase eye bi dia mankoda a wo madi mfihia no ensia ekoka du 6 to 14 years na we no ebekoso ewo mensin district offices no ewo oti enafe framantemu 2 regions we na wo se wo madi kan aye Ghana card ni bia ne mpenifo no de so wo nyina ba beje wo mode akwanne kora no wonkita Ghana card ni bia na kyese bank transactions ne niema hodo bebre no akwa ho a wontumi nye enti se wo mahunu se enye se mpenifo nko na behia Ghana card ya meso abamfa so nti emofra wo madi 6 years koka 14 years nyina no wo mo hyase a register wo mo so ede wo mato san hyehye sonkun yi eso enti wo mo nam sa enkrata esu tiawa wo mo ka kire awofo ne abatan nyina se wode wo ba no ekwa make sure say wo maame na mu nso wo beka ho sanse wo kwa wo mbebisa nkratasem bi kakra bi ni ade e na akwada CCS so de wo hwa enye bibia no wo betimi ayi ano enti wo maame no ana papa no ana wo wofo no bedi akoda na chi akosenta ho se de be ya wo mbetimi anya bre na asembise bi a wo de beto wani mu nso wetimi ayi ho ano e de afa wo ba no ho na wo se we no obi an take advantage wo mo mpese be ko wiase no na e bi adaache bi ye kwa anim no eniem bi wo ho no be hia se nkoda a wo madi sa age range no wo mbe hia na afa ye bisa ne Ghana card a wosime ba ni bi na ye kase woni binti na de kro no yentimi nyama na ehho nsam so akwakoye bebre enti sa wo otimantem na wo framantem a hyene nso se wei eye hyehye sonko a eye NIA for de aba enadwo yi na ehya ase enti district office bi a eben wo no obetimi akọ na wakwakọ register oba no enkrata yi panyina woda mansankita hodie ano ewo NIA Ora Williams Ampoma Emmanuel Dallas wono na nensa ehye sankrata yi ase krata ye ba ye eye nwumasuya nti na wo mutumi kyero yi wo na ye nwumasuya nti na botumi kenkan ya wate ase ewo babia wa wutie na ye nwura nwumasuya na wamaye so afa wo hwe nwumasuya so ye wura Haruna Idrisu Tamale Central Amra Shebedwani wakopie mu asantema mu eno nso wako ye afiase na wakopie babia Wisconsin International University College wano mu wono na wamasi hostel bia eja ye pa ho ntema ona bokoy wono kwa ne kotwa ahomam ehon komo na ode ba beto se akyerkyerefo a wo mu osuapon ahodo mu no wo mu ne na kasa pa na nkasa ya wo mu ne kasa ye nyina ye se ena ho ha bete na gitekfo afọ wo maba
na yaka doctor asumese wonya doctor din na da no so wonyi mfiri no so wo ho abete so obi kura no wo kira de wo suapon anka wakọ pension na so ya stand in the contract GTAC for so won pene to no pene no a won free wo no wonya adwuma no esanze wakọ pension wo mo se no ha won pa na edu ba bia sade o man mutie ye edu ba bia na adwuma no kura ho asama ye bibie ho na technocrats no so ye pa wo mo aye brinti no won de ka na wo de a kire won se sade na etie kane no tro no se mra no so obi di so se etie eye wo mo ni so samfamwa na ensam a GTAC for kagu na som no wono akura na so bu ni nsem bi ni. A few days ago, I got a text from the president of UTAC, and we were very unhappy about some letter that the Ghana Pension Education Commission have forwarded to members of UTAC. I've asked GTAC to withdraw that letter and to respect the conditions and service of our university lecturers, particularly those who are within the mandatory requirement. And say me, bra, one more power, hostel, no one to my fiase. Asante Mamu, Wisconsin International University. Ho, and every herring drusu, Woko Casa asemi. War and woman sia and Samuno, Openia and Cane, now or yes when you no, wash out my gun and woman sia hon some so, was so ayabosom che, about so and Persias or Masha Bedreni, and on a young for doctor or say out educhum. Now, we try Mukran and Uncle Pese or 2 franc Mayoko MPP, and so I'm fine and farmer no. Openi na ka say wase bibi hanapa wase fiti bra empanifo be fra ni fra monane na waboa ma brofo wo nwumasua ekoso a wo you are doing so well enti wase wo beboa na adu nim de Ghana nwumasua so ema ne timi konkan no oba ya pa be so nwumasua mu no wase ho bibi ananka saban sesaye amma enka wo ba be ye ni ye pa na aboa wase nei adehia ebekwa akwa pre eye form so se ye pese ekosua pon university wanu be wie ye friend degree won benya bia kuta fine aso hwan bibi amoso esanse enwumasua no mukosua na kamia yese wo mo anya skills bia wo mo anya ade bia sana se dwuma bia eno no wa graduate na wanya certificate na wo ba no eno no betumi aboa no se ye pe obi amana ye adwuma se ya nipa no betumi aya no complete sa na ne nyina kanfo no wase e wase GTAC ni panifom wo mani kwasa afa ho sanse obi ba kwagye ntete ye no obawie na ye ka unemployment association no amansa so nan ye said ye one more demonstrations upon demonstrations here ni nipa yu kwafa ni one skills bia wani adwuma bia honim de bia enti na wasa one mo de bibi hyehye mu yie wo mo ye review e wo mo agigi degree yimo na bibia etumi aboa wabra onenya for doctor Osaya Aduchum ene adehia one we do wo dwuma e won samtwadwuma e kasa no sei ene koi set up to produce those. So if you don't have a labor needs assessment that you are following, then what it means that you are just educating everyone. There are some courses that are being offered. When I was the minister, I challenged universities about that. And I remember going to the New Year school, and I spoke about we don't need anybody to offer courses called development studies, to study development. No. And it was being offered at UDS. So the vice chancellor called me the day after and said, Minister, because of the comment that you made, a student have just come to check out of development studies. And I said, it's good for him. It's good for him. It's good for him. Because you know, and I know that course is not taking the student anywhere. And they are paying monies to come, and the universities like it. But at the end of the day, GTAC should be able to step up and say, we need 10,000 engineers every year. Therefore, universities should be doing 10,000. We need 50,000 of this. Even the UK is done. So you don't just allow universities to educate because every student wants business administration, to have so many students graduating from business administration, and you know the jobs in business administration is not there. But if they were to do cyber security, the police service need them, the military need them, so many companies, and in case Ghanaian companies don't need them, companies abroad. Openia wakasa ye enkane sweni anu onu osho my Ghana ngomesua wonsam so waya bosomche emra shebedwani onenya for doctor wasaya odutwum nti enayi awasa suku no aye akwane hwehwem enti se de obubo obi so no bi ho no awukọ wie ya obi ani
adwuma we na aba be bi so ho de ahwan tetre na uguso awabotai na eto mene na ehye wo de wona mawia so se pa adwuma ye be bisa do you have experience or say no na ne wona nam sa ntimpanifo enhwe na emoa se de be ya ade hye wie sukuu suapon a wo benya adwuma ye na aboa oman ama mpuntu nso akoso wo man ni mu Yedo Konga West Mensino emu amasaman obeye na womanfo ete ho na nyasem ketwa demonstration pa na womo eye womasama womo ka nyina se asa national cake ni yedi na ebi mu de yam womo bi ani enti se womo ti oman mu no womo nyina wo bi atu ya tax na wombe sori ya no pa ukwa adwuma problem wapo na wo ba no so eno so house atwom ekwan ye wo mpotem wo nyina ne nyina tete apansam enye kitikiti se kire se enya de se bia ka akora betimi afa so ntu ko mpotem wo no de a okadafo yi wo mo na agi sika na aboso se kwansini ketua bia nka bia taxi beje o 3 cities ana 4 cities no na motor riders wo beje o 15 cities ana 20 Ghana woni choice bia se obehura tena motor no so wo mo aka sa asem no aka bepem ne abaina eyi na sokora se de womo kan de wonti zu odogo bi nu abe ma no mu opefo ayiko enti womo se sa de no wo bekoso atena mu di a enye na abaina ene womo anini ye kura sanse free potem wa de farmer saman potem ho kotre junction eno sa kwan no wa ne kwa koka asalaja area ho no ekwan na nye kura womo ye no hwia enye ye nti ene womo se demonstration se krom ha de kasa aban no etia no enye ye kira na eye bibi fa wo maye enye saade a feti adwuma enkura eko school baby I also am charging 8 cities no se to mo di coffee wei eyo manfo bi etia masaman obeye ewogan West Mensini mo enkramantamu ena wote se womo de womo nsem atodwa no ene gan West fo esu no na mrasa badwani a wo weja wono su nani abre pa wo se na no su yiri ye ba na wotwe anene no weja fo e ka wo mo uyi na no a wo mo bie weja dam no a enso na yiri ye ne san ka wo bio nanso wa hwe nema bi sade enso na etene ba no de efi eba be toto dodo na aboboa no ede nyare wa dodo na ne bai na sabre ya mpanimfo ayi se sra dom no pani ba kon ka ho na woni animu na fe wo mo toto ne mai da be ne kina ya wo mbeduru weja bawe enu wo se waya amana ye na ye wa no waye enti nam so ma wo koto asra sambiri no se ni monimu ye ya na mombo ho wo muntu enti sa korara ya de ye nam fi so no weja bawe adehye no ebenya wo. There was something I observed, which is largely the sanitation matter thereafter. Everywhere is filled with filth and squalor. Wherever you pass, everywhere. The most important thing is to see how this garbage are all cleared. Else, you can be thinking of the next disaster. Cholera will be all over the place. We need to fumigate almost everywhere. We need to sit up and stop being partisan or political with such issues. Yemra Jari Ahmed weja ba wemra sebedwani ene wo se sansu yiri na e ba ye na sesei empanimfo se wo mbebubu adam bi no mo edi nsu yiri ne ba ye num nyina aguo no won de watena se ahwepeta takramo hu ne se kolera yare no wo afide wo ja nenan nyame ampata na empanimfo anye ne ntem antwa ba anhwea no a ene yade a wejafo wo mkwa ya sabia ye be discover na wasa ensu yiri no nsansamwa Owura Jari Ahmed kase nyafei ena mo betena wa ye hwe ha makwabrane asam na nimu fifire esi abrosan tetenten no awie mo badwira gunye de hiani wo kirem se ye hia better planning no opani a wakasa yi eye oswani a wono oda etifido epoye emantam no ano onanyafo akamugri donatus atanga eno no so akire mu yi wase ena ensuyire efa ade hye o my Ghana ade akia ensuyire en company so say de wa hu bi pen no enko hu bibie mo na ye de yetena wa na da bia de sa hye da minifam na afi bia ensuo ayire afa ade hye ni yewuwu yewuwu anu abegira ni atwa sika bete ni ade akom yabusuafo yasa amonyina mfanka mpata ngufom wanu mu kire mu say eyempanifo bia ni da ho ana ese yentwen na afi bia ensuo mfa ade hye no omu na ebia yemfa sika sei ni yemfa nkoma ade hye ni enya bibi frim eyesa den ena mubenya enti onyanyafo akamugri sei wose empanifo etena se na de friend urban planning ana afei environmental management no ebi kwasu wo my Ghana mu
e wo se wonom to wo mo ni ya plan se e bia community wei ene yesi a ye hwe se ye plan afa ho ye sisi dan ni sei wei ye yi kana ensuo yi ha na befa ye yi gota bagaya ensuo to ebenya ba bia twa fa afa ye hwe se aso bia ya yesi dan no eye ensu yiri efa ho no mo anase eye waterproof areas ana na yanye sa na afi bia ensuo be yira fa yen dia na chese Ghana sabi yanye ya address ye pese ye ko baabi sedie Donatus what share ninsemo eni Ghana, one of our major issues is about environmental pollution. You will see some polythene bags flying like guinea fowls everywhere. Apart from that, also planning is an issue. We are the young and upcoming region. And so when we had our meeting, we talked about how we should be able to plan this region and the various districts and communities so that we should not get to where the national capital is facing. We will be interested in ensuring that we plan our communities and we plan our towns, so that history will prove us right. Else, we'll repeat what happened by our forefathers and people are dying today. And watch Muno, Entino Aswenia, one washer, Etifido, Epoye, Emanta Metre, Upper East Regional Minister, Ononya for Akamugri Donatus, Atanga, and watch Muno, Entini, here better planning. Eswa mine, Sikani de Buho, Yanchama this year once, the Abuba Chayamu, Bibewa, Betam, Aquamabusia, Yabatam Sako Dridri Dino, Yan Fan Planis, Sia, na Entumi Mwayen, Eswa mine. Ye toa prem to breakers ye bonesonia de wa kwa santamantam no emumensi krache ewo kwada so eye onmunyamfo Eric Sibe wode kokoba kwa ma omanfo ewo mensinum nyina ne chichu wo mo ma omadwene se wo mo de sika bewurawura mu ne kansu yiri asami wo mo akogye permit wa assembly ho atam sika bafu e de akwakomo mo ane waterway ensuo kwan so eho no wo mo kwakoye project no wo betimi kukuru hotel filling station wo de asikwan ho se tam ensuo to omanfo beka aka nso nam sa assembly no sabe ya pia sika bi ahye wo mafunu mu a e bia mi ka ekura nipa kro no wo kase edan ne yenkodwiri mu a eho be ya asamunti no wo mo nka na waterway no yesi project na sikwan mfimfi pe ensuo to a na yiri fo omanfo ena no ye nyina ye hunu de si ye ewo enkramantem a omanfo ehwere wo nkwa ma ejapade ese ye de ye ntumi enkan na watwe ye wie ye honorable sesofo line tano so dominase ene empotem e wo mansi no emu no wo kɔ to ento honorable koye inspection ewo ni titru mia ya hodo ya ye raise project a esisi nsuo kwan so ne ade se de be ya de esese ye dwurigu na enne na ye enkranya e bia no wakina bia kwakoye ne mansi no emu nti honorable se wo hye no waye de tene ansa na wo ye ne bi nam kwan so ba aba be fa ne manfo enti empotem ho ena woni yama ne boni ba wa bedu edi sankomo Edike anamon eye osumi mienu nie a ye yi ensuom na enne dey enda ye ankase regional minister etimi organizing in NADMO for so say baby wo hono ma ohwese machine ba kopa na eye adwuma etimi in contem enu ti eso timi di machine ni bi eba beka ho na yetimi yi adwuma no na adwuma na ne de no eye sonko enu ti se na obehwa kumase afa na nyina ebia na ubehu NADMO for so share on jackets on regional minister eni panyimfo a ewo ya sentiment on the sanyina ene baby obigiran wa ya bai no wahu niema bebre say even covet wa no me boss covet kra no ba ko nya adwuma but se wanto na mo bi say ya enya de niema bi wo no mo a obehu so manfo ni nyina ne say anytime bi a say ya observe sanitation day won't you hu film kwada so MC Urmunyamfo Eric Sibe ena yetene nkan no achi atoyanchoma boafo ko NADMO Ashanti region Penyi kwanchefo abedieche Alhaji Rabiu wono so echiremu esomampani His Excellency John Dramani Mahama neni so ade hunu kese ba kwa wo ba ye ne se wo bebo ajapade ne nkwa ho ban ende Ghana fo ne bekire enti wo kyese NADMO wo mo de hyehya ahodo egu akwan mu se de be ya nsuo ya eyiyiri no wo mo de hyehya ebegu ho no mo se de be ya ye besi ensu yiri na no kwan na emu anya se ye betwen ama flooding na ba na afa ne ye kwakope relief items bi ede akwakoma omanfo no eno nso sei enal haji ede tuja
me call mandate me say you be prevent say you be a disaster no kra NC ya ka say ya be che just imagine say disaster see in so abefa area ha nyina na billions of cedis ashiako and the only thing NADMO can do is say MO5 e dey ade na be ya ma wo a disaster no akan wo afibia no in collaboration with GNet and other agencies ye no wo mo eye ejuma we say time bia ye be wura rainy season mu no omo ma early sign ne warnings na ye di kan e ba bonten e be ye advocacy no ana e ba be kasa am public ne ehun what we should be expecting after education no em say say your main drainage system a war system no we make sure say yetimi adesort when we came in 2025 ade and say we were able to identify almost 18 to 24 major drainages within Ashanti. We were able to do a lot of desilting. Alhaji Rabiu wono eneye Ashanti Regional Deputy Director Emma Nadmu. Ene de kwakwa de ma wode abre yin Mame Gazela Tete Ogbutui wono na de asemi nam. Na wose we de wo ka kire ye papa mo asofo enye de ifo no se puppet no mamo mfa nhyankom embe kire se na nsu yiri beba ya na no ba kwen ba ekure bi ka se ebonowa ne nkom a wo hye no afi na abamu no mo ne ho ade wose asefem na awere ho pa se wo hwemfoni a na sompade tototusu ya wo hwa ba hwe na bibibi etani ba asa obi na dem wonyino na wura ubo hu se bibibi ayine nsa wonkonkon he no na ne nyina abola na ewo wom enti saa futuo no asofo de gina property so wo monkasa nkira asafo ma no se woto bola edigu ensumuna mu a heaven ya de abekobie na wakwa akoye ho wura eba ne sa wo mbesesa afiri wakwa ambone ho na nsuyiri no a gota no yiyema na eyiri faye no ne nyina ejai. Very unfortunate, you see, early on the week on Monday, I'm mindful some careful kakra. The government will do its part, and let's also try and be good citizens. Now, breaking this concept of being a good citizen and a reset, we are breaking it down. In I saw almost Simons for the next few weeks. You're breaking it down. Now, by all means, no, something will prick somebody's conscience, and the will say, constituency. Your forest fair your person and say bedroom baby so yes you are your forest now affecting your farmers, affecting climate, affecting erosion, affecting so many other things. To say to me preserving your constituency, we want to do that. You see, and then I can say so we are all partners in development. And we are Deputy Minister for Works and Housing. Yeah, water resource can home. Over ire Tete Agbutui Gazela ne wie na anso ho de wosi aban na mu e won potem ho DC ewura kalala nyameche wono nso de bi kan ho I will ABENA 6 units yes see another 2 units classroom work will yes I see another 3 unit work will yes your modern chips compound to accompa sub project anyway was 65% completion. That's also I see another modern chips compound now project the commission here na say simanga sasha say kebu say so where Ghana is going we need to change our values. We need the very changes. Yes, ADEPA CNS so say we evacuate all the refugees and there can say avoid flooding issues in Adofumu because the three will say apart from the national sanitation day now your president Abano. Hola, no as a district or something in collaboration with the members or say yes in collaboration with the members. Enti adesra yura kalala nyamecha wono ene ya ban krachi pani ewo wutu senya ne west ho baby a ora ire Tete Agbutui Gazela woyemra sebedwani no ene kwakwa de mato ho nsem emane yen Ebusia yefri hwai na yafiani enchire ensemnim ewonsem fofromu na National Democratic Congress NDC Chinyama Nyoko akatamaso wanu adehia womo ewo etifido epoye emantamo Upper East Region womo na ekasai womo se weidi ensu atamponchire ni waje wabroso afi womo ji wei ne sai ekwan ya no no efri sambrugu ekwakwakwosi namon One much of say a quine nya busia Facebook no so a quine where the ama contract wine 2 3 4 any a quine in ye nature sa ushamwa we no sa contract no a one of the contract and a man one
woja adwuma no shabe work na kyerɛ wan hyɛda amakota na sɛ asphalt no wagu a we were the light one bi na gu so de aka nyina yɛmfuturo na wase kwan na sɛy enti NDC ma no ɛse wɔn ankasa ba nan akopie mu ɛwɔ Ghana Highway Authority na wɔn akɔyɛ nhwehwɛmu na ho ɛna bɛda di pefe sɛ sa kwan ya yehu no social media yi so yi ɛyɛ de free sambrungu afei ewurawura mu abɛsi na mo ho no wɔn mu kyerɛ mu sɛ wɔn de ma contract July 3rd ɛna ɛgya bibia ɛkɔ so yi a ɛno na kyerɛ mu sɛ wɔn mu kyerɛ mu sɛ August 2nd 2021 ɛne yɛde saa kwan no ɛma contract na no wɔn complete bibia July 8 2022 na kyerɛ sɛ yɛmfa nsɛ bɛsa fe ɛna contractor no wɔde wi adwuma yi na afei wɔn nkɔnkɔhwɛ kwan no manholes potholes manholes wo kwa de na asa de ofo atane atapopo no wo fra na asane enti na adehye ni kyem sa kwan de contractor no anya kwan ni yesei enti ni wo mo ka kyerɛ mpanimfo sɛ ni manimu yi a wo mo ma contractor no obɛyɛ sa kwan no wɔn san so mmla so no ɔmɛyɛ kwan ni yie esan sɛ wo hwɛ sika wɔn mo kyerɛ mu sɛ NDC ma no ya wɔn ɛwɔ ɛyɛ samrugu ɛne na mo ho kyerɛ mu sɛ Ghana Highway Authority a kyerɛ mu amomate aseɛ sɛ wɔn mo di 50.83 million Ghana cedis ɛna de yɛ saa kwan yi ɛna wo hu yi ya ɛni gyina ɛkwan no atete apansam yi enti na adehye a wɔn ɛwɔ samrugu afezoku ɛna wɔn ɛwɔ Bolegatanga Technical University Community ho wɔn fa saa kwan no so nyinaa ɛna afa adehye a wɔn ɛwɔ na mo ho ɛne de ɛkeka ho wɔn hyehyɛ aseɛ no wɔn se wɔn ate musu na se wɔn ne musu abom akɔsi sɛ contractor no ɔbɛsan so aba kwan ne so ɔpani ɔkasa ɛde mantam no ɛyɛ owura Jonathan Abdallah Salifu wɔne nsɛmtwɛfo ɛkasae with the contractor unofficially, and he keeps on shifting the goalpost. Today he will admit that yes, he didn't use the right material. Tomorrow he'll tell us he used the right material. The community didn't give him water, they didn't give him gravel, and all those things don't add up. A contract is a contract. If they give you a contract, it is left up to you as a contractor to determine where you can get quality materials to do your work. So we are asking the Ghana Highways Authority to call the contractor back within 2 weeks. Come and start fixing the problem. Failure to do so, we say we will petition the roads minister. Openia wakasa yeyi eye owura Jonathan Abdallah Salifu wano ena upiemu ewo Upper East Region hɔ no wɔ kasa ɛde ma mantam no ɔyɛ NDC ba chinyamba ɛna ɔmo nyinaa ka wɔn tamasi ani nti kwan ne de abusua mekura me hu ne Facebook no so medwa live papa sɛ kwan we pa na 50.83 million Ghana cedis yɛde yɛ na ne contractor no de akɔdi ne botom dɔso nti na NDC ma wɔnom ɛwɔ Sambrugu akwakwakɔsi na mo hɔ no wɔne mu kyerɛ mu sɛ mpanimfoɔ ɛnsan wɔ contractor no kwan akyi na wɔmɛsi kwan no so na kwan no wɔnyɛ ne yɛmfa ma de hye Yetwa Kasiebono SOMPA 106.5 FM Accra so enie kan ye ho e wo Facebook YouTube na ene yen enche ensem no wo apomden ensem no so afo ya wodat na ye na no nyamfo kwabena minta akando e die anim aye nsoso akopa free primary health care yi hu bi ntoma e wo atoeti fi mantam no emu Western North region na ne nyina ye se wo betimi aboa ma apomden ho ensem no wo apagye na akọ soro kakra se de be ya obi biara ne ho edodo no wo bekwa yaresabia ne nkowiase se sebe para akora no na agye se wupia bonten na wokoto afei kronkuma hodo mu nkurase no hono a den se ye benya proper health care center bi no anya bi kurasa kiosk nketenkete no a sese ya ye no post nkuruwa etu de abra Facebook na behwe ye de empane niema hodo bi kakra motorbikes health workers ne betimi atena so no mo de akọ rural areas zan say ho na akwanfon en wo mo nam so enti esen kura ntimi nkosa akurase ho ese motorbikes no enwa na wo mu use nti wo hye ye Facebook page ne so a eniema a honorable minister ene na pamfo de koye se wo mo de kwa akoboa free primary health care ne ho hye na ebi ena eguso a eda so no na wo kiremu sehwi akontomra sesei eho ena
a wɔn kɔyɛ launch no wankasa nanso health directorate ne deɛ na tan kɛseɛ nankasa no wɔ sefibodi enti mpɔtɛmpɔtɛm ne kronkum a ɛwɔ mansin mu nyina no anya bi kura na 150 district deɛ wɔn betimi ahyɛ na wɔn anya so ɛmfa so afei wɔn san register nkrɔfo bi ɛto national health insurance scheme no ɛso ma wɔn ka sɛ Ghana Medical Trust Fund for ɛyɛ Mahama Cares no wɔn kura de gyehye egu akwam sɛ de bɛyɛ wɔn betimi apesika bi aka ho ama wɔn natimi aso asene ensɛm a honorable minister ɛde tu dwa ne bi ni The primary health care, it's about 80% of our health needs. Primary health care. And unti, you are John Dramani Mahama say, primary health care, no, your levels of health care, maybe your chip compound, your health centers, your polyclinic. Unti, the anybody, the see our polyclinic, a free chips compound, health center to polyclinic, you know. You see, you might be a beer, the course of our good beer, no. When you are so very Jessica, when you are so very registered, the we hear this already one as we are getting a free. So soon, at that primary health care, any national health insurance, the money say national health insurance, dear, also register no child premium, and some out enjoy the. Wei health minister Onmunyamfo Kwabena Minta Akando enwachi regional health director Dr. Paulina Apia wono so ehye bose eniema hudo yi a wo monsa kan wo mbehwe se wo mbe yusu ni ye na so abanfa so ama manfo a ewo sehimpotem ho. And I pay minister, yes, I say radio station. Na minister keka free primary health care no masem yako assembly yako akontombra. Na there why a regional launch, national launch no president His Excellency. Na a launch free primary health care no one cry. Na media yema wo say minister for the health sector. It is obeba wako other regions there, but obeba the be feedback pa fa so buy. Na me say hey be am dey make sababefa, but a door ma eduma oyen nti na waba oba beboan na ya launch free primary health care onu na okasa ekoachi ye as health workers ya sha eduma nase a ye bohu de obebre ye bohu de ro ama health workers so that obia wo wesi of bia obi sha health worker obia no bisa na ba free primary health care no betumi aka ho asem sa so na ye dis directors ni medical so ma reaching out to their own stakeholders communities regional ministers sushia regional stakeholders nti eduma ya share ene ya yekoti esesie yi regional health director ewo Western North Dr. Paulina Apia ena wachre ensem no odeheba kojo ampon wono ne yamani boni a woto sansemi emane abusua ma yanto ansam no so na fe yenwura wosono kokroko amanyoku na yenhwe ba bia wo mo nso krawa no wo mo de fa hye botonum yekoda ma ade achen ya wono ma ekasa de masono ma no ebise ya brown womo se fi neko Kenya Japan station mo bia anko ho communicators enko kasa enko se papa no disciplinary committee be frɛ no na se twi na ombe twi nanim ana wo mbe twi na so wo mbe twi be wie na saa se me ba saa no ana ahwa communicators no so communicate se the grassroots for wo mo wo grounds wo nyina abete ekɔ wie na wo mo de krata aba se ebo wo mo boa so obi aka saa ne na nya MPP for ne kan enti krata wo mo twa yi no ene sade wo mo kano no yewra Haruna Mohammed wono na se asem we de se bo ankasa ti ho a ye beyi wa yibone pa yi wa kuabati style abra wuti ene kuabati nse enti sade na Haruna Mohammed wo kano ene ya ma ne boni efa bi se wo mo nkan se mo obi anko o man FM wo mo nkan se mo obi anko FM na se na 2 ene ken ni station no mu bia ne nsem ni. We've seen a letter flying on the social media with this content. I must state that this is a complete falsehood. The MPP have not issued any statement with that effect. And if you look at the party's constitution, there is nowhere where you refer somebody to a disciplinary committee for hearing. You would have to boycott or do whatsoever. The person in question is a different person from the entities that he has. And I don't think that a party with a good record we have with the media will go on that particular tangent. People are just there and doing some of these things to affect the good image of the party, and I don't think that it is right. We call out those who are doing that to desist from it. This is a complete falsehood. The party has not issued any statement. Ene anwoti ye owura Haruna Mohammed eba communication ho a within the Jumal directorate ho na wone ya mane bofo edi ho nkomo se wo monka bibia.
Wo ensam foforo mu no empanimfo a womo ehwe my Ghana yesika sam ho sam so womo bo amane se wanom abo adwumason pa yempem womo na cheso ma yade empanimfo se sika wonom ekwaje ye efri Europe man no ho na ja na eno no yefa se ya besia de be hye wo man mu eno no ye beka se Euro bond no wanom kire mu se ebre aso na wase wonom etua said ye wase wo mu tua san se enhyehyeye eda ho empanin se wo mo antwen kura mabre no anso ai se de wakwaje besia e wo bank ya yenim se ebia busum we ebia 15 fu betua ebia 30 fu betua no se wanya sika wo pese wutua na ankowiase ema ebia de bechi mabre na so ne anka se du ma me yade bo aso dun sa ko bosikanim na ho akwa kire wo entini yakotua no ahead of time empanin se de wonom etua ye $700 million na sika wonom etua ye interest anase principal one no de na no eye loan na nkasa de aso mo kotua ye no eye $525.2 million eno ne principal loan no and interest ya na that's one no eno ne $174.8 million and to come one chess when ya $700 million choppable dollars ya one mo tue empany forces said ye one mo aye ni nti e ma ye ho enkyere yen e wo ye sika semu wo mayim se cedi no ene dollar no e ho enkwankwanko short se ebia dollar na benya ho den dododo e ba ba buru cedi no e wo mayim ni nyina enkanfo ano empany se de aka ya wase wanom omo etua eye $2.1 billion enti nwhwe mu a we since January 2025 ena na eda hoyi enti ngaka wo mo tete ne cha na wanom eda etua firi ho akrata yi efiri aso ya wanom ehwe on my Ghana yesika sam so aba moti awiai eda ne atwi ede asomo na ye kasika semi de yemfa nko offenso north mensin assembly no emu ewa santemantemu na wo mo ahye disburse sika bi e de ama persons with disabilities say ye wo mo a wo madi dem no ya hye na district assembly common fund ya hye de twa e de ama PWDs no we ye fourth quarter e na wo mo adane achiwe e de ama wo mo mensin krache e ye onmunyamfo Caesar ofosu achampon na wa bransam twefo bisa no nsem kakra no wo kire se enipa wo hydro no 122 e na wo mo enya sanhyehyei emu emfaso emu aduanan kura no ye ma ebimu fridge eni sewing machine fufu machine si ye dane bi e de ma wo mo ebi nso no wo mo hia wheelchairs eni niema hodo bi nti sa 45 beneficiaries no wo mo de wo mo nyae no enipa diosia wo mo nso nya sika ebi nya capital ya wo mo de be hye wo mo ankasa wo business sase ena fei emu makomako edu nso no wo mo ye student wo mo so ye hye se ye betimi ama mo educational support bi se de be ya ebetimi aboa wo mo so a na wo mo gua ya sabia wo mo bills no ye ntimi ntua no sa common fund ni sika kro no abi ena wo mo yi ya wo mo ne kotua sa medical bills ni nyina ensem a onmunyamfo Caesar editu dwa no ye ntie bi mra ewo nipa aduananum 45 ye che wo mo niema etise fridges nom fidia edi wo fufu nom industrial machine de APAM ade ene niema ahodo bebre eno no eda ho a nipa 60 esoso ye ma wo mo sika ankasa se wo mo mfa enkwahye wo mo edwa wo mo di ana afi no epa ho a ye nipa edubi ewo ehososo a omo so omo ye school for omo so ye tua omo eniema a omo atraba se omo pese ebebo mama omo school sem so we eye offenso north DC onmonyamfo Caesar ofosu achampon enwachi ena beneficiaries no so womo a womo nya asa adwumadie mu emfaso no ebi nso eda aban no ase Yeti ya papa do mama ni eva ya papa Caesar ofosu echampon ase sa yeti ya papa do mama ni tumi ni ne peso ama ne yo ma ye ni age yan den bifo a enkafa enka yense obia na dwempo ne na dwempa ye wonu mu ya wodi bi adua ne DC Caesar ofosu ankofo ya wodi ne tua ofosu no fo ano wo ba ye wasomi mu ye wofa ade na mse nyamia ade atumi fa e ba e no wogira so e de atono ma e de achama mikuo ma disable fo no in fact eno ma no so de efe no ma na efe afide amodi amami mani ajepa medanyankopon ase kodama mani ajepa sa papa penso na aban
NTPWD's Common Fund Offenso North District Assembly womo ehye etretremu ema omanfo no enye bino beneficiaries no womo seda ena womo de atu dwane yamani boni ba wa beidu ena ede amaniboi efri asantemantemo ebaye ye kai wo se promto breakfast ye bono wasungusu awutie SOMPA 106.5 FM Accra ye ne ya affiliate stations ahodo Ghana hani amanone ena ye che ensem no ye de aseda ema endpoint homeopathy clinic endpoint se ya de bia etete wo se ye stroke se be ma wo de boso a emmoso no ne nyina no eyo hawo premature ejaculation ne niam bi etisa de ye ama no wo mote a no wo mobu afu enti fa pie mu ewo endpoint homeopathy clinic na wo menye ho adwuma emfama se ye kidney e liver ho problem ana se entini no na wenya wo how bi ewo ho shell signboard ewo Spinters Road Accra ena kronum abohia nso ewo Kumase okọ no a ubehunu wo mo Fred Dr. Dubuaten ewo 024486 7068 0244867068 and 0274234321. Perfect baby diapers in you. Yeda womo say na we ye diaper papa ye dia be dwama so a adansi a abatan edi wo hono esa wo so kọ na wo kọ try na hwe we ye taste and see enti kọ ne kọto bi nafa yusu ema wo ba no enkoda wo mo da so bo diapers nyina no edi ni ye ba akọpa ye perfect baby diaper esan say no wo de bo akoda no ansa megugu ne to ho ena echi Jonso so enti sa akoda ne yusu obi wo ho no mama bi wo ho adwuma sam ne ade enti no wo de pampers ba ko ne kura bo akoda ne fira na pa na adwene maso a wonyi ye na akoda ne isu no wo danda na ho no wo yesei na de no fu ahye na no wonja isu ne nyina na esa wo cheke na unhu se wo be yusu diaper papa ya emma akoda ne ho nkyere ne dia eye perfect baby diaper ukọ baby ya tonton sa ne nyina supermarket mu shopping malls edwaman so yade se ubenya bi na wato ube fresh 0531 099889 0531 099889 and 030395 7965 mo amopen dudu atu mo frɛ number na mo benya bi kasa natural mineral water abujunsu papa me patcho program bi na ekoso eye your wedding say eye parties na ekoso nsu ayede so mahoho wase eye kasa natural mineral water Kasaloma Ventures for na kofa dia ba Taifa enkran back hospital nechi ho no man wo 0206 469430 0206469430 uwia ewie order lunch no e wo Hajia special local food say ye banku ni tilapia nkruma nkwan na wo de opetu za fi wache jollof bibia bi ubehunu e wo Hajia special local food hacho atomic kwan no so e ho na wo do transition finwa home a no bisasa wo ko Hajia special local foods wo mbekire wo wo me ye adwuma 8 am kosi enwumre 8:30 pm e 0246 359921 0246 359921 makoy adawo mayeda na ehu tia wa ye ba ye de kase no be kwa ama no ne kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayemi o na dada koda ni susa yam se kom na dinu eni se wasu Mr. Mfa na mame akoda na dadi so musa no hwe ne court ni mu krafo wo de mame nyini diaper no diaper no kra de masisa me hu ne amenyempo aya diaper na hwe diaper fufura abadwa so eye perfect baby diaper make na asemi a chinsu ankasa emu ya moto na ade bo akoda na ensansa bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana ha ye na ebua Ghana nkwada nso ankasa ono kwa na wo me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akoda na Fred 0531 099889 and 0303 957 965 FDA agi edwade nkratoi atum TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa pampa na yekwawiense no nyina wa amanone no a yekwe no aratafo bi na wo mo ho aba asem na yuka abrochimamu ene wo mo tresia de dika na Malaysia kura bi akoso
Senche bia na America mampani befa Nicolas Maduro edini free Venezuela asase wo so kura asi wo no na we no esi wo Malaysia ho no chese wo matresia enenam so ama Murtala Muhammad International Airport wo alata terminal 2 ho ma media nka wafo pre no kura awie na niam na aka akira asa wo mo doso no anu ye koko hu se bode pa ya bobbo se tienie na asa eno nso a abre na jamase pro de ya kanche ni bia na omse da bi sa na ema we de wo se ye san hwehwem wo mo hwehwem na ye hwane bode na hwa ade na bode a ayese wo de kwa aburochire wo mo ko hwane a wo de bode fita na enye wo be se te se de nka abre de wom na se nkokonte wo mo de ehwe bi hwe ya ayeka enam sa ya so ama sa abra me kase maami a wadi mfinhye du sianso ya so ne panchi ya emra no en ne kodi Mary Barik ene ne din na ansana no na wo masa tresi Malaysia de na ba benya nwamgbeze Felix Oyinka wono so wo maso ne panchi a wadi mfinhye du ananum wono yesuani o PhD na obese wodi wo University of Petra Malaysia na wodi se adwuma no a Anambra State wo ye didi na chia ye hu sesen ho ena ofiri na ono nso no wo mo abone origin bitters to ano bi ma ewo kwala na eno nso agya wo mo enya muso na maame bere ke die wa bone doboa wo mo se wo mo de gu nsane ani a nsane ani kilo no edumi ensa de ebetimi adu emudu set ye no yanka we nyina no wo de fanyansa kwan a na we Femi ba Femi wo ye media advocacy wono ena ebosa na ema so se maame ne nema be se 31 wo munya daji tu ni nyina gu ho no no wabobbo bosa bode yi a wo de bra Facebook ne so behwe obeka se kokwa ye de koya kanche ne so na kokin ena wabo no asa abiri emra aso ne panchi ne so ne yegina ne ye de nsem no asie Yedi asida Mahaja Special Local Foods, Casa Natural Mineral Water, Perfect Baby Diaper, NFA, Endpoint Homeopathy Clinic, SOMPA 106.5 FM Accra. Yeni affiliate Hodo Ghana Niamanone, and Yede Kasi Bono Ebremo. ADWOA ASARE, Enimidin, Ewie Mene. Triple Emai, Ajapia, APAM DADAA, NFA. ABENA BADU ADEPA Kofi.